kacho se onyame entusu omampani wa ne kachere enti be sire ye papa asopom panimfo no wa nyina so bible mo e na wo bitize you me pesa scriptures wo kan wo bitize you se Awurade ni na din sam beba na wote wo na wuti nyame din sam watua adenti a Awurade amo ye pastor wo gabi nipa be 50,000 na Awurade o fadi nipa dom no God is looking for the lost souls enye nipa you o se bebre na ma from na kakra bi na mayi wo enti the kingdom of heaven enye nipa dom o enti Kristo so man na Awurade na din for so the predictions about ada na be encounter. Hallelujah. Prophet Dr. Abednego has once again demonstrated the power of God following divine guidance. He established the world first spiritual hospital, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Now, God has directed him to create the Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, powered by Castoplanto technology. This unique institution will reveal spiritual realities and help you understand the unseen battles affecting your life. Many are spiritually unwell without realizing it, and many struggle to progress due to invisible spiritual conflicts. Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital is here to uncover and address all spiritual obstacles. Bring all your problems to Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital and witness the revelation of all that has hindered you spiritually. Visit us in Nsawam Adwaju, Oreku Liberty. For more information, please call us at 0208 599 576. Abusia be na hini ena Pastor Mensa Otabil wo Bogatanga eye istu anaba asori no one ne program na se ena papa ede ensem bi etudwa na wo kire se abatwa yeto no Ghana na se Africa as a whole no nyame eni business wo nyina ne se nyame enyi president bia emfa ma oman no eye omanfo na ena ekọ abato no na wo mkọkọ kire wo madwen e kire ne wo mpe ebio asofo a aba no nyame ede ofre ne made na nso se ofre ne ba wo so a ehu behia se obekọ school kakra de aka wo frɛ no ho na afi wa mu ayedu na saa ensemi ebeto monten so no ama ensemi no mu achemienu asofo na atwa mo ho ene papa ko kyerɛ sɛ papa ne office no ene teaching omunim ne saa enti senkebe ya papa nhwem na oni ne lemu na emum eba prophecy dia enye ne office no onte ho no ase eni nte ba ne saa dia na ewo sɛ yaji mu enchiremu efri a prophet fo na ka sɛ nyame eyi president edema oman anase nyame timi yobi se we ena oman no emfa ento aba no emfa ma no eba ne sade na Mensa aka Prophet Bernard Esiam ewo menche ha mbebwe pino ebisan se so nyame enyi president emfa ma oman dia aden ena asofu abribi ebeto babia wo mo kire se nyame eyi obi edena maye no ntebusu aka me ho niema prophet akwaba. Prophet Bernard Esiam. Me de me Josu mewura. Papa asema yeso pani e di atudwe. Wo kire se nyame ni president fa mo man. Wanfo na ne kokko kire wo madwe. Enti ya na nyame ben ne kasa kire mo se we ni be di president, we ontimi ni president. Oba pa ma menchia too much atifu akirichiri ni benche. We dey easy mathematics. Okay. Adenchi na Pentecost for omo pe leader. Omo koshia ebo mpae. Na Awurade ayi leader. Se ye hwe kane no a oba siesi mu a omu kwa akoyi pani a omu kuhia ebo mpae na Awurade ayi pani ba no mu jaye yes omu beto so aba the moment ye beto so aba nkire se wo ne wa power nipa no by your own way. Minim said you make cannot yasia. The moment I do kokromotia koti mama MPP and answer NDC no, it doesn't guarantee you say one hour kwa show mampeni. Okay. Proverbs and woman or say or penny at the trim or din or do mind so no man see a penny. Your mind won't catch it. Genesis and woman, Genesis chapter 28, verse number 3. Or say, and Cassenti or mampeni. Na woni wasifo nyina be soa ne ho no me. Okay. Ma me fa nko Samuel enwoma, first Samuel eba. Enka ne oman Israel. Se yesi ye pe okandifo ye pe pania. Ewrade na modifo Samuel so wankasa wonim bi. Ana meboa. Ewrade na modifo Samuel so ma ye akọpointe. Di obeye ohene ewo oman mu ho. Okay. Etoko so a. Eno man Israel ka se Debia radi debia nyame
Yes, ya brave radi. Ya pesi ya own charisma. Your own ego. Echusi ya nkasi ya mampeni ya yepe. Tienio. Ya mampeni ya yepe. From that time, every season so make you sure hene every amount one by Israel. This time, every permanent suicide bombing. Okay. Gaza for the back. Afghanistan for the back. Wave for the back. The num pum, the num assassin. One more mushia. Currently, who do you see? Okay. Just one bomb. The massive explosion at Baiman Kola, Muja Pramun Kola. You best say you're penning for. I don't say, Meno Ayana Mimblemu, you're penning for the Okay. The agenda from the camp of darkness, from Lucifer camp, they said, you might last year. Mesan Kabio. One more your man can say, yet me break here, deep form of more mind more. Say, you may be bad on here. There is nowhere a prophet making you who and Poso who be can or mining Jimmy. Okay. Ain't number one. Or him idea no way. One more year, Yama IGP down part of the Semra. Okay. Ah? 1 year, Yama IGP down part of the Semra. And almost sound sorry on the other side from the witches and wizards camp. Say, what somebody can see a deep one of the year. And yet, where man is set a bay phone so Amra. Okay. Ma, Ayana, me who the year Hagan of Wobby. I didn't see your bomb pie. I didn't see the yak quiet continue. Bible said 1 more woman and young fire new woman. Me patwa just here. Now your woman no mudi akono. Young woman. But within your intuitions and your good motions, they say, Sammy Burra them pie. Now me yet ye say we're anymore. Obama the bambo I can see your man me boa. Oko Deuteronomy chapter 18, verse the number 9 to 14. Also no mind it ya before. Or mine another king kind. Or mind it ya before. Now after one moment done on my swift mirror means some of them. Okay. One the catcher said, oh, Yame M. Chusu or Mampeni. One the catcher. Okay. As several times in the Bible. Daniel in the Bible. Ah? And I didn't know so. Emma, I am to be by. Okay. Daniel the best said, I was a day. And I didn't know so. I hear the by. Or Namusu to a hear the and say that say papa aso bom panimfo no when you not so Bible mo and na war betides you me person scriptures wo kan war betides you say erade ni na din sam beba na wote wona wuti nyame din sam watua adentia erade amo ye pastor wo gabi ni pa 50,000 na erade ofo ni pardon no God is looking for the lost souls. Okay. Enye dipo you o see bebre na ma from na kakra bi na mayi wo enti the kingdom of heaven anya ni pardon wo oba me ni pardon wo aya rituals na be ritual ye ntimi nya sa ritual e demonic ba papa so ne be ya da se anya obi a dom bebre gu ni na se bia na che se wa ye ritual mama me ye difo opada mfa da ba ko to too much gh mun list asofo be 200 mami. Okay. Me de me Bible ni egusa beba ye be guso bi ase eya na ewade kanse ni erefi o si bibi chiro so a adenchi na won komedifu akronkron chan egusa now that doubt the intuition and the mindset of God. Okay. Psalm 25 verse 24 Bible say ewade dan ni chiri mu asem wadi akire de nku a wo musuro no enti se wo hire ewade a ewade be dan na chiri mu po ade akire wo papa meba okay. So we are so for the one your own cup of tea. Okay. Because I want the 5-4 minutes, you know, prophet, apostle, pastor, teacher, evangelist. I didn't think I would be to be here for the film. Papa, when you a deep for every radiation of a deep for the job my Israel. Yes, you or try say about one. A year one mine or my man, a woman, maybe a simple equation. Ghana, your friends say, you didn't know what I'm afraid. I'm afraid Christian day. Papa said, in a crab, you crab, what is it? And sister, what do you mean? One woman over the buy. Said Ghana, your Christian day.
nation. It's a Christian nation. Now you can't afford your button to me a radia. One a poor man penny. But Papa sounds so media dance as a Ghana any Christian nation. Or maybe dear, or on the other virgin, any Christian nation. Any packet to have been a yadia, a share but from my job to say Ghana, a Christian so mine. Then to Christian so mine, rather than the deep for the predictions about. Other another encounter. Me person 1 Thessalonians chapter 5, verse the number 18. 1 Thessalonians chapter 5, verse the number 18. Now, too much GH, my chef one my chief for 1 month in Montel. Where from all this radiant grass say? Any radiant catchers or bounding, or do for be any munyam, or one cassa, never January in the fee, and I send in a group. Papa, only Pastor Mensa Otabil will be for Biana. Meaning any beef, but name someone was one has said a deep for your main. Let's call the spade a spade. Okay. Recently, I said last 4 months, Apostle General Samson, Uncle, your friend say, Apostle General, your friend, Bodini Yemami. Papa, yourself when was not can Bodini. Oh, you was Apostle General Ankra say some crunchy Ankra. The penny pa. The penny pa. Didn't you money? Or share more too much. And was a prophet. Kasana can you move pa. Me person no connection. Me miji man. And or then the request woman him say, Papa, when you have the hammy. When the thing I me face for. But within my instinct, and my thing come on, bibi kasa them say you Christ to thief one kasa. Mama, you didn't know the Busa, you got 2 Holy Ghost and a father man. Okay. General Sam Crunchy Ankra, the penny pa, one of the elders. I want to ask you. It's your dancing on one command, shop for penny, not the Baba. So, what are you talking about? The Akosiwa, Evangelist Akosiwa Kumasi, or you should be penny pa. Okay. Didn't you money? Or you should frame a prophet. That was last year more. Prophet, and you remember Boba Msu agreement, yes, ye one pie was so them their batch, ye so one on your tifo. Daddy, the person who Jim money. And then I didn't Jim a fat at 10 time. And Chadden person who fuck with Chikan Biaso, a cheer deep 1 3 5 4 minutes, and yet you might. Mebao say a deep one be doing Passia someone. Now don't say a deep one Ghana. Say a deep one be young and your man something some humor. None in chess a deep one Ghana. Okay. South Yasia. It is a who defame a radia. Cancer Romans chapter 2 verse 24. Or some moments where I didn't impone on mining. It is a Papa some you can say some crunchy Ankra. Eka Odika. Pastor Mensa Otabil. Sorry, Pastor Mensa Otabil or Ka Odika. Because you know me, I a form of Empasia Samunkwa. Who should be dimina. Ni ebi egwa oni pot was so you give for now share the near the action no reactions are what you miss we preaching yamia kwan enti e hono na wo se asofo nko school ni bamu no enti se nipa e friend ba wo so na wo ko school ko nyantete ye ne ka ho a e be ma esu ni minima sofo ma ko school ma ton tin wo ma so de minima sofo ma ko school wo ma print book e ton book 1 billion e wo ma so de ni church wa ko school. What are you talking about? Bible say a Corbinian son in your Musabai. A challenge me, I know one of Bible school for me. Kaswaya. The man was an occult. Now, or you soon one more graduate, or you soon Baba Kubema. Eddie a rich one, the Busawas and Tiasia. I don't call. I'm not Kubusai. I know much of penny no, and I didn't know Banabema, and the Jinan Adi. I said, when Kebab Gigan and no Katasu. So when this and I, and no ye Yama, one Bema Sambano, may go by Bush Kabab Palman here. And my mental, the moment here, pastoral wedding book, when just walk by Bible school. Okay. I was be from class 1, classes where we walk with JHS, where we maybe what I say. SHS will say they were welcome graduates. Now graduate here. And then the say graduate will cast him. Or him will need him. Okay. We should buy the better swap push one as own push. Short yes here. Then the reactions are that one thing. Need the reactions are ever.
hwɛ Bible said the Awurade dɔ no twi n'anim na de okyiri ntwi anim yɛ aboa sɛ wote aseɛ enti sɛ wokɔsi odiyifoɔ bi a wabɔn odiyifoɔ bi a ɔnim ne left from the right now de bɛsae odiyifoɔ no nyinaa ɛno neɛ ne wonya adwene sɛ wote aseɛ ɔse mo ma Awurade ate mpɔn kwan no ɛntene tamaa na monhwɛ mo ho so yie na sɛdeɛ odiyifoɔ nkwasiafoɔ wɔ m'anim saa na asɔfoɔ nkwasiafoɔ nso ɛwɔ m'anim kenkan Thessalonians nwoma na memfa nkɔ saa scripture so Papa Thessalonians ahen 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 5:18 that's it enti sɛ obi ba no bɛkeka nnwuma bi a mebato ate aseɛ mebato deɛ ka no matifoɔ adwene mu nti monna ase ade nyinaa mu ɔse monyɛ deɛ monna ase ade nyinaa mu kenkan na yei ni deɛ Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho patwamento aso mmom honhom no baabi mepɛ sɛ from 17 ni ba kan 17 ni ba 1 Thessalonians 17 ɔsɛ munnyae mpaebɔ da yɛnkɔ monna ase adeɛ nyinaa mu yɛka na yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho 18 o deɛ toa so 18 na makan no toa so bra o baabi wɔ hɔ ɔsɛ ma montie di nsɛm ho deɛ atua menim so hu wɔ a monsɔ adeɛ nyinaa nhwɛ na monsɔ deɛ ɛyɛ no mu den monyɛ deɛ monsɔ deɛ ɛyɛ enti adinfo ni obi wɔ hɔ a ɛnyɛ papa yɛnhwɛ ne sei wo kyerɛ sɛ nyame timi yi difo president ɛde ma Awurade yi mmesanti bɛpɛ me wayi papa abato nso 4 years bi aga na hayɛto aba yɛto aba da no nkyɛ sɛ na akɔ akɔpɔ amampani o eti sɛ nyame na ɛyi deɛ ade nti na 4 years bia ne nyame ayi no yɛse yɛ mpɛ bɛsesa no hwɛ sɛ Bible sɛ woyɛ adeɛ ma ne please nyame a otimi ma wo tena akonnwa ebi happen to David in the Bible ɔmo odipo no kɔyi ne ntɛn ɔse deɛ wayɛ nti ɔbɛma obi afa wo yere wia ketee a wode w'ani bɛtua mepatwo ate ase Awurade ne si hene Awurade ne tu hene enti ma yɛma ndɛnda yɛ sɛ yɛdane nyame asɛm ɛdane nyame adwene ani ɛmfa papa ɛntale wɔ ha wo kyerɛ Awurade ne si hene Awurade ne tu hene kame yɛ sɛ afia abato yi na MPP foɔ pɛ sɛ ɔmo breaki 8 no anka Ghana ha watena so akyɛ political party bi atena so akyɛ 8 years na wo time waso na aban na sesa na aban foforɔ aba 8 years bia na aban kɔ ɛno nti afia MPP sɛ ɔmo bɛ breaki saa record na ɛda hɔ no ɔmo bɛ breaki saa 8 no enti sɛ nyame ne tu hene nyame ne si hene deɛ na bɛ sɛ ɔkyɛ me sɛ 4 years 8 years bia no nyame tu hene ɛsesa hene nana ɔba hwɛ sɛ memfa no sɛ one obi ɛyɛ adeɛ na mo nyinaa mo wɔ ti bankuro mu anaasɛ adwuma baako mu na yɛ adwuma mu nyinaa mo yɛ adwuma no nyinaa the end of the whole year no you were the best worker yɛbɛ promote you anaasɛ promote woyɛ adeɛ nkwa deɛ yɛbɛ promote so nti ne ɔba sɛ wo kyerɛ sɛ feed time a nyame hyɛ ase sɛ oyi ɔnam ne nkwa adiifoɔ so ayi president ama mo mba yi nyɔma a mo mmɔden ne nyame yiyɛ no ɔba ayɛ me mpɛ sɛ mɛkɔ into politics too much pani bi ne makasa mpɛ sɛ megyae saa ɔmo ho nyɔma ne kasa hwɛ sɛ uwe ani a ɛnneɛma diabolic nneɛma bi a politicians bi yɛ ɛne nneɛma bi yɛ pɛɛ sɛ they will retain power ɛnyɛ into presidency koraa wɔn yɛ honorable member of parliament wɔn nso kɔyɛ ɔmo adeɛ sɛ ɔte ase but Awurade kan 1 Peter sɛ obi odi ɔmampanin so yɛmmɔ mpaeɛ ma no na ahom ɛtake saa ɔmampanin no ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ Awurade ntwusu a nkɔnkase yɛmmɔ mpaeɛ ma no Bible say onimagwen kro odwen wonima. That's it. So be ma awie papa. That's it. Yenye bone adwen. That's it. Enti say ye mpanifo ne ba betena so. Na say awie no ankoye papa eno kire say enye nyame. Eba bi eba nkrobum. Eba nkrobum. Shout ya say. Wa be kan say o meye wei. Na wa ba betwa Ghana atoro. Wa difemu Ghana. Ama nyoma bi akɔkyew akɔkyima. Now what are you expecting? O tina o man e bo. Sorry na your money ya o si emfi tu ye mfita eba eda nko bo mo ba kwa tiase enti se Awurade ba do tu ni asi hini a eye nse mebre so tiase but ma ye mpani mfo asofo ne mfo mo magitim se Awurade nsi hini oni mo fa ase kwa abusa oni mo fa ase kwa abusa o be ye bibi o timi fa ase na Reverend Usu be mpa ka se Pentecost pani bi be sia no ebe ye abusa o de be to abonten
Oba boncha, then you come and attack the prophet. But within the secret underground, no one kwa je wo de. Na ba so en ko obi dia, no wa ba be kaseti. Okay. Papa we dey ebre na ye binti me final question na bi sana afi wabo wasem nyina to fa de. Me da ase. Se nyame si hene dia, preko pe na nyame kasa. Emprenu so na yaso ate. Afi adden na nyame na wo kasa no, ommo nipa ba ko pedi na adifo no komhye na ye ba no. Akoye bebre obi e bodin bia ono ehu nyame be na ne omo e kasa no. No wabo wasem to fa. Ohima ye wa nyame no bebre. So ti ase. Na nyame be na wo kasa wo didin. Okay. Oba na be kasa that says the Lord. Among the laws no, ye wo di odi tumi wo. Ewura no mu awurade enti wo ewura no mu ho. Okay. Ba ewura no mu ye obi wo a oye ewurade owura otimi de ne ho. Okay. So ti ase enti nyame a wo kasa wo ne din mu me ma wo kenkan na ama na me boa. Okay. O ma wo so be kasa wa asem bi na ewurade nsa wo se koka na wo kwaji wani su kwaji wani nguase a. E na wo se ade bi a ye ewurade ni so de bia obonsam ompe. Na be so obonsam e ka ne nko se Ghana the peace and stability and peace and justice are here enjoy no ompe. Into your no pense moja beka moja be hwiagu ewade nso mpeye sa so ti ase me de me mfa me kase nsi because asopa we enchere asemuti ewade kai Ezekiel 13 Ezekiel 14 konyame atifo akronkronfo nchen ebusa na ewade be bua de nsem hu bi enti se wan konyame atifo akronkron nchen ebusa na okwase agoji ugan ya Etojowa. Edin the prophet Bernard Esiam, Holy Ghost and Fire Prayer Ministry, and Amelie, me join. Friday be Esiam Great Commission TV, live. And we are taking Kenyamias and Pibon and Comse. Would that problem be Amania beam or how beam that be bima? Fred Prophet Esiam, me minimum family. 0249 631 876. 0249 631 876. Peace. Shalom. Baba Abusia Prophet Bernard Esiam ene no atwetwe enkomo ama ono so ede ono so ne wonim ede ne su ehunu ede fa adifo ho a wo kire se nyame de oyi president ede ma oman no mayewu sanya video yi ogi no e wo comment no ase wa wie ne sa na afei wa mi subscribe button no so ede ama na the bell no aka ho oye ne sa upload bia ba only first person na wo sa ebetimi aka ukọ all the social media handles na nyina eye too much je ho so eye aka isa obe like na wa share wo ho ede ama me makra